Kotoko supporters more attendance more games na you very poor. That's right. Especially more home games very poor. Then and more ya found then more ya found say when you abre mo nam democracy cup mo ya ready mo beba abuso pani mi da wase nyame se enka no kra woni okriu no enka se wonuanom enso so mo kabom dia na ba bia ye deja nyame se enka no kra ni awo kanu mintimi mfansu nyina manum kasanche me supporters ewie me ma omadwo na anwumre aye no kra me can play say last season sana sa me can see ewie season until last me can say team no lack amayafa ye nya lack e wo ye bbm ti team no playing body no se wo mutimi eboa ye na nka league ni ye no first round no akra last season first round na niema binti na senior bruni so kan no say a family with that understanding is a revolution niema bi ankoye amma players na amwa yen enti Kotoko supporters nyina ye ni anye enna wiase so no panifo say enyegiso na mata no ba senior ye si so mo so players no so ni ade na senkom so mo hwe ho eboa yen a enkom be hu se edom no ye bapa kakra na ebaba park no say ponse apena wo share obi na obisa say na ball no na ball ho o say ahimfo na boy o say bia Kotoko ni nipa sumasi ye sense o say bia Kotoko share na o mo hyen o say yo we Kotoko supporter pa na enam say bibinti wantimi anya otwen hom no a wotetena ye no na man ko ba Asante sabre no senka wo no mom no bo modene etimi bebekan ho a ebia lack no nke enya free omo enti de meka ne tiawa ene say Kotoko supporters opim so se team ne yedia odi amayen enti ye hwa mana say ana ye hwa mana nsay na sem o kan ye nana de nka odware wia ne nsu asa ana panyi dware wia ne nsu asa neso so na eya sem da ho mayen pa se Kotoko eno ni problem ana say ni Hawaii wo mu no enti ye behwa ma ohin kasese anasa Asante mani ababe ye ne ya da bi abusua ade asaye no hihye ne yi a wo bre na ne wa hihye ne yi no susu wo dwiregu a wo de na second no wawi sese no nyame ya adom ya wie season no empanyfo de ne magu akwan so ya omo hihye Kotoko no na kwanya homa faso a sese supporters no kra no yenhunu ne ekono esanse ya top no mu nti obi nya kwan mbonwuram ene wo hunu ne eko se asem no be da bonten pa no emasa gise wo wuram nti da ben na betena ho no ma mo pono no nwuramu na mo hunu ne etwemu ka no etu enu nti ne se wanyere ho no wa mo ho a wo hunu ne wo mu me kire se Kotoko supporters enne ma hwegu afra se nti ma obi atetran players no there was a time be a match baba ya rahe ya mia me kan say yani when adieche sabo insuto ma ye born adieche anopa was it summer test yeah. Ebra ye started a match me kind players supporters were packing in ano na utimu se na ya me si won mu se ya started ball no ya passing there de kwa na me hu se ball na me hwe enti Kotoko nie there be abusua ye nhwe mane nsei ye be se Kotoko supporters nse enema nko yenti na kra ha sofoku nya kwa bebe hyen na wo de apa yitiri ho apa league no mu se democracy cup ene ye bebo democracy ene ye bebo enso wonu omo kasa mekan Rashid Nati hoyi obeka ho asem se ye be hye mo 1-0 ye be enu ye league ene madika kasa eyampa enema nko ye anhihye yie so ho sese no yes obofo ne de ne nam ho apa so ende ye no kre na duru ba bia na medika kasa family with that understanding is a revolution samanfo jabi bia yawde ni ho bibia tugu nom sabeka ho a ono an kasa inshallah onyankoponti abusa pani ya ni brabe no say has wo de wo na ni bre no ene me ni has ni bi kasa a friend mama wo bushan o has ni me ni kasa de o kan ya ni say yen ye ni nimba bi be wura o say wo no
sɛ ɔno ɔmo ɛbɛbɔ bɔɔl ne sɛ ɔmo yɛ meeting anwansana kora atwa mu a gye sɛ ɔmo kyea anwansana no paa ne mu hwɛ ɔmo ne da so a no yɛso deɛ yɛato pono no mu a yɛfa coaches ansa na yɛhyɛ ase a yɛ players no coach no sɛ mo mpam obiara mo mmra na bible aka sɛ mo ma ne mmom nyini twabre no duru hɔ a yɛbɛhunu deɛ ne deɛ wɔ mu ɛno na sɛ yɛyɛ